catch us say Joseph is a type of Christ. Joseph is a type of Christ. Yet Joseph Jenahoma Christo. Yet the Jesus dear Emma Christo. Anunti ena yede Joseph ena efrase no. Enhrankan rade se so aba bebre. Na nim se anopain so won so ebeso aba amon. Die yakasa aduaba mu ana yede hyefom ayebenya ne dua afrim yebenya na bena afrim yebenya na haban afrim ansa na yebenya na duane afrim ansa na nemehya ase no you very careful na ebre ti sei mu wo ani waduaba. Amen. Yan shade enano pay. False accusation is the last stage of supernatural promotion. I repeat, false accusation is the last stage of supernatural promotion. Again, it's not all proof that is truth. It's not all proof that is truth. Shasamia na yene obeken ye pa ne dini penya edini pa gu afiase edini pa wura ohawmu edini pa wura amaniem ejini pa bebre afri wo position agu bebre awade agu bebre enamfosem agu bebre enuanom no maame mu ase wontem eyi bebre afri won adwuma no woyemu eyi atu bebre afri fia no wotem ama bebre akopia afiase ama bi mo die wumpo ewo announcement no beken about false accusation. Joseph abrabo babia ene so aye challenge ba ko pa ene na ye no beka no about Genesis chapter 39 verse number 1. Yan kan ntem was na ori Joseph akọ Misrim afalo piani Potiphar oye ankobiafo aso pani no a oye Misrim no eto Ishmael a ode no ko no nsem na Awurade di Joseph achi na oye obarima na ne ho siade na otena ni wura Misrim ni no fie na ni wura ehunu se Awurade di nachi na Awurade ema de oyo nyina eyeye na basa so no Joseph nya nanim adom na osom no na ode no si ne fie so na ode de owo nyina hye ne nsa na efiri bra ode ni si ne fie de owo nyina so no Joseph nti Awurade hyira Misrim ni ne fie na Awurade ehyira eba de owo nyina so efie ane afum na ode de owo nyina hye Joseph nsa na owo ho ntinu onhwe bibiara gye aduane a ono a edie nso na Joseph ho ene nanim eye fe 7 na eba se nsem ye chiri no ni wura yere etu na ni si Joseph so na oka se wone me meda na nso wa mpene na oka kire ni wura yere no se hye se mi wura enya minti ahwe de a ewo ne fie na ode de owo nyina asemensa obiara nya kese nsene me efie ya na onkame me bibiara ajewo enam se ne yere eni wundira na adenti na menwa momuyo kese yi na menya bone mintie menya nkopon na oka kire Joseph saa da nanso Joseph enti na one no beda na wankɔ ne ho asabre yi mu no dabi ɔkɔdan mu sɛ ɔrekɔyɔ adwuma na
ɛhɔfoɔ no mu biara nni hɔ ne nwanwa sɛ da no so nkwa so no biara so ne fie ɔsɔ n'ataadeɛ mu yɛntie ne yo ɔsɔ n'ataadeɛ mu wo ne memeda bɛsɛ mo nyinaa moyɛ witness ɛwɔ asɛm a yɛbɛbua yi mu na ogyaa n'ataadeɛ ne mu hɔ no ne nsa dwerɛ na ogyaa n'ataadeɛ no firi hɔ dwane firi adi 13 na wɔhunu sɛ wagya ataadeɛ no hɔ ne nsɛm adwane afiri adie no ɔfrɛfrɛ ne fiefoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ monhwɛ wakɔfa Hebroni aba ɛbɛbɛdi yɛn ho fɛw waba me nkyɛn tio wiase ehu waba me nkyɛn sɛ ɔne me ɛrebɛda na mede ne kɛseɛ metia mu na ɔtee sɛ mema me ne soɔ no metia mu no ogyaa n'ataadeɛ ɛwɔ me nsam na odwane firi adi awerɛhosɛm asɛm nti waasɛe na tidwom fa hwɛ sister menkyɛ sɛde wa oni twada bia meyɛ no metufo paa sɛ hwɛ yie wɔ nkurɔfoɔ nsɛm metufo paa sɛ hwɛ kwan a ɔfa so gyegye nsɛm metufo paa sɛ hwɛ yie ɛwɔ de ya na wani tua na nyɛ sɛnsɛm nyinaa na yɛ gold hwɛ asɛm a yɛkɔ so yi atorɔ a maame de start yɛ hɔ nko a misiri maa na yɛda so wɔ tie ɛkwan a yɛfaa so a yɛnya abɔfra no nie yɛnya evidence yɛnya proof deɛ ɔyɛ witness ɛyɛ maame na ɛne Awurade ɛna Joseph ɛna bonsam saa nipakuo yi ɛne anyame yi ɛyɛ witness ɛwɔ issue yi mu yɛnyi wɔ mu nto nkyɛn second maame no ɛwɔ proof obetumi approve to show the cause no akyerɛ kwan a abɔfra no fa so de dwane yɛ nyinaa enti asɛm bi aba w'anim do wɔn evidence ebi kura tika mu na ehu yɛ ebi a wɔte ebi ɔkɔ pie so paa bahwɛ nsɛm na wo ka ne yie ti wo yɛ sure sɛ truth nko nokorɛ enye tu nokorɛ nko na eni puru a nokorɛ ɛyɛ one ɛyɛ baako pɛ wɔn asɛm na ate yɛ no sɛ na kadeɛ na abɛka kyerɛ Joseph yɛwɔ proof yɛnya evidence ampa sɛ wonyɛ ya adenti na wadwane so ampa enso asɛm no nyɛ nokorɛ na taade kura me enso asɛm no nyɛ nokorɛ yɛde asɛm kɛse wi ato abɔfra yi so enso onim ho hwɛ ɔyɛ innocent maame no de taataa na several times sɛ ɔmɛyɛ wampene ewiase no yade saa false accusation we ato no so denti na meka kyerɛ sɛ Joseph ɛyɛ type of Christ diadeɛ ɛnɛ yɛ nipa mienu asɛm na yɛ ka ho afei yɛmmra honam fam yɛmfa mmra wa wabrabom enti wo yɛ so sɛ mama sɛ yɛ wa ka bɛyɛ dɛ entwanto so yade a ɛyɛ wo wiase papa kyade bia wonyɛ ne yɛse wayɛ wonim ne yɛse wonim obi wɔ kora ne bra bi wɔ aburukyire ne nua bi wɔ aburukyire ne nua bi akɔnanim kakra wɔ akɔntuo bi wɔ nkran wɔ kumase bi ɔyɛ adwuma bi ɔno na ɔyɛ adwuma na anim sɛ minni sika biada bank minni hwɛ enso ne family ne nua mo nyinaa de nato tankuru mu sɛ deɛ wɔn ani tua no ebi kora aka no oyusuro bi mpo na de kyɛ no ebi mpo obi na tofu wɔ ɛkyɛ no ebi kora efie na wɔn so wɔ sie no enye ne sika enso wɔn sɛ wode nato tankuru wɔ mu asɛ ne tirimo ɔden waka n'anum sɛm nyinaa ongye ni susu ha ho gyae ma Awurade enti Yesu sɛ medinti yebedi atoro
muntie ne ye sofo maame asoleba edu sa stage we obiesu obi ante ne wase na afi wasate tan obi na ne bu ofu no hwe se me hu so obi kan asem ekire me busa no se quotation we Matthew chapter 5 sa quotation we ni e wo homa hwan se wagye Yesu adi a e wo homa hwan na oka ho anase onka ho because eduruwa na ewura afi ena quotation wan kasa asem na ye de wayo wonka say de wayo wo say inhyira ne mo say 5:11 inhyira ne mo say oyam na otam na me dinti sayase in the name of God, in the name of Jesus me dinti odi atoro na esa asem na obeka no enye no kore odi atoro eka asem bone biara a wo pede to mo so asem ne de onu pe bia o ka de to mo so nti se wonni mawurade na wonni mo akoma mu ni mo adwen mu se ade no onyei ba yenya proof yenya witness enya evidence chere se waye ampa stop defending yourself because engosi hwe Erwade nim Erwade na ejeje or you are well of it but through same twanto so we are nipa do se netimi stande wonim se entwanto so nti obi abodua because ye twatoro ato no so ye de ni ko prison etoro am ye yi na de fradwuma wowom etoro sa evidence fake evidence am wode kokobon ya ko bon yere nko ye akunu akoboni kunu nko ye akunu ama ni position free nsa false accusation benye no kore senyame wo mu a ene me pese me kan asem we chiro Joseph Abre papa sankrofo we mu nyina so o misinim hobi omuso asa akoba bia ye che aduane ni bi wakọ hobi ba Joseph da so kura ni mudie o da so kura ni sound mind ene wan na dia asem ato so eye wo maame eye wo papa eye wo yere eye wo kunu eye wo sofo eye wadamfo eye den a eye hwan obi biara ebetumi aye obi biara betumi aye enti wo a wo so wo tenchen hwe wano kasa ye kwan afa so bua nkrofo nsem be se ye pen so ena job amane we to na including me Amos America say ka ye nyina ebeka che Job se ni sika duru okogye ena nyame atwia ne ka ni sika duru okogye ehun so hwe na aba no so na wate bi mpani nsem da say one day wada asole o manyina ewu one day ufi ase one day oso ase one day wate bi mpani nsem da wan na kabeji asem wo yadi sister hwe wanu yo hwe se de wo si bua won nsem o hwe se de wo si kan won nsem ye pa na nyese de wo dwen no saa na ni nyina ate o enyese de wo kan saa na te ampa o uko e wedi ka akote de ya ka kiro ba me ka kiro se enya no kore banso so mu a na de nam krik na wo sate cheje ena de wo be so kafa Joseph bi a waka afa anwodie se wo sa asem na enya no kore o pentem won krofo nsem ho dodo o pre dodo wano hawo dodo utirimo den dodo etoda ya hye nkrofo hwu ma wo mu bi o pen munyam hunu dodo o pe kasa dodo to wano na reka if you say o jimifo mpo so mia na no a bible say buni nyansafo ena no pay u be fredi akọ saa asemi u wi asa akọ over saa adwene hu biem say in fact if you say hu nsem koso bible ikura yenya kwan nkan hu say nsem wo mu papa kwadwene we hu and this is my daily bread Erwade nso mu ombo afa asem ikọ dwene hu yi hwe wani yi hwe waso yi wen wano na wen wanamon empentem nkrofo nsem susu judge nkrofo o de odi wani hu no na final judge eni Erwade won enim the truth of the matter the whole show onu nenim saase se free na ekono obe saase se obe jaso obe defend ho na Erwade ni wachi Joseph Abre menim ba bia so wo bre no aduru na Erwade tiase na oka ho a woye ne kwafo onye prison ho na wo kɔ no mpo no
ɛno na de wo promotion ɛbɛba awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ yesu kristo din kyɛm so ka sɛ amen